Sisi a wode w'ani kyerɛ Obuasi a deɛ ɛrekɔ so wɔ Obuasi Linkering Sports Stadium. Nneɛma a ɛrekɔ so sisi a no Kotoko mpanimfoɔ anaasɛ Kotoko wɔmpɛ sɛ pitch no ɛyɛ green sɛ ɛbɛyɛ a players no ɛresi akan wɔ so a wɔbɛtumi asi akan no yie. Ɛnyɛ afei na yɛbɛnya bumpy ayi biara wɔ pitch no so. Sisi a Kotokofoɔ mpanimfoɔ ɛredi park no dwuma papapapa sɛdeɛ w'ani gu so a wohwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛrekɔ so wɔ Linkering Sports Stadium ɛwɔ Obuasi no. Sɛdeɛ ɛna na meka sɛ Kotoko mpanimfoɔ gu so anaasɛ ɔpemfoɔ gu so sɛ ɛbɛyɛ a Obuasi Linkering Sports Stadium bɛtumi bɛyɛ Kotoko dea permanently because sisi a as good deɛ mete ne sɛ as good Angry Good Asante ɔmo ani nye ho sɛ ɔmo bɛrane football bio nti na ɔmo de hyɛɛ Dr. Champion ɔmo de hyɛɛ ne nsa hyɛ na nka ɔmo gye team no a ɛno so nneɛma akɔyɛ basaa ɛwɔ hɔnom no nti ama sɛ mpanimfoɔ no nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛrane nti sɛ no stadium no abɛda mpan nti na ho bɛnya sɛ Kotoko tumi make good use of that stadium sɛdeɛ na ɔmo ka sɛ every match biara Kotoko bɛtua 10,000 cedis no pɛɛ deɛ mɛtene sɛ ever since Kotoko hyɛ ase sɛ wɔsi akan wɔ Linkering Sports Stadium ɔmo ntua penny ɛmfa ma wɔ biara ɔmo ntua sika biara ɛmfa ma wɔ biara so far nti na deɛ ɛwɔ so no sisi wohwɛ stadium no wohwɛ pitch no wotumi sɛ see pitch no ayɛ green papapapapa ayɛ green paa ɛyɛ players no ɛsi akan a wɔbɛtumi acontrol ball no yie wɔn sɛ pitch no nyɛ sɛ control ball koraa na ɛyɛ na ɛden sɛ wɔbɛtumi acontrol ball hɔ but sisi a wɔhwɛ sɛdeɛ wɔn asi ama pitch no ayɛ green a na sɛ ball control bibiara bɛtumi wɔn sɛ ade bi wɔ sɛ pitch bi ɛnyɛ koraa na sɛ wotumi de ka wɔ pitch no so koraa na team a wɔte hwɛ na nka pɛ sɛ ɔcontrol ball wɔhwɛ sisi a deɛ sɛ pitch na sɛ ɛyɛ green ɔmo gu so a ɔmo gu so a ɔmo yɛ sɛ ɛbɛyɛ a pitch no bɛdu tam a Kotoko nyame adom a kyena sɛ game no hyɛ ase a wɔn sɛ pitch no ayɛ kama ɛwɔ hɔnom wei ne adeɛ a Kotoko mpanimfoɔ egu so a ɔmo yɛ sɛ ɛbɛyɛ a Obuasi Linkering Sports Stadium no pitch no bɛtumi ayɛ kama nso ɛwɔ hɔnom ɛno ne adeɛ a sisi a na wɔn gu so a ɔhwɛ yi sɛ ɔmo gu so a ɔmo di ho dwuma kama paa unlike Baba Yara Sports Stadium a yɛsi akan hɔnom a Ghana NSA ɔmo ntumi manage ade no yie but we say sɛ Kotoko na manage a you see sɛ all the time no pitch no bɛyɛ green pitch no bɛyɛ kama unlike Baba Yara ɛyɛ a ɔmo ntumi maintain aban de bi ntumi maintain ne yie that is it nti yɛn nso yɛn mo mpaeɛ sɛ bɛyɛ bi bɛtumi akɔ yie ɛde ama awadia club Asante Kotoko club yɛ Asante apem bɛba ɛwɔ hɔnom nso so mede mo ase sɛ mo team no ahwɛ me nso so shalom peace papa